obi wu a osaba ye wu akolate ho nge ye be bisa uba ne sen okay ebi wo ho na se ye nipa no ewu esan koba oba betua da adwuma so question ni say nipa wu a ye tu fam na esie no ye de ni si asase ase na mframa na ohumi a yesi nipa ne ti ase no mframa ne fi ne mu a ekwahin nti ne hunhun no nso timiti na 40 days okay nti na nipa bebredi 40 days obi wu a nti se sia nia me pese be kira mo ne se wu akwala bia ebetimi aye wo nana bi ebetimi aye wo papa bi nti yanya nhwehwemu emfa akwala no ho se akwala no anase sa nipa kuna okoba ye no opese oyi ne ho di ntema se amanfo bebrebe di ho adanse a ometimi hu se ebitimi wu obosuamu dadadadada na ya be wu akwala bi sa akwala no etimi ka kire mu titi okay mpanyifo ni ahwefo enenso ye mama kwaba ediba Kabatsa TV so enenso emre enya adru se yedi yedada djumedia eye amamre free edi ebrebremu se ene ye first time o hwen ya station o hwe Kabatsa TV ntini amesre ni se obe subscribe ewo screen bar na se obe hu se ya tro ade bi wo ha ewo line kokomu na 1 miasa ade kokko ni so amai fiti ene eko video fufuro bia ede betu ye channel ni so no ni first person na osan ebeka afen so ye Facebook ni so ye Kabatsa TV like page no na share video no for my comment bia wo no jai to us o pese obi say asem bi so a o de jai to ye be yi asem no ede amount so so na ye wo TikTok ni so ye Kabatsa TV and so share video no and for my na comment bia wo no na waja ede asu ho ede amai ye ndwumedie a ye de everywhere botaya etachi eni se emre bia atwa mu no ye hu se ye nananom ede amamre amane ene amaduro ene de di omudjuma ye hu se omudi sa niama miensen edi djuma no asi ewom yie pa eni se emre kta we atwa mu de ye nkwala ya ba se ye jai amamre no ena afi ahame eduro no so ye jai esua nti Kabatsa TV yaji ede atu ye hu so se ye beko Ghana abanyina na afi ye ko akokosia ade ede fra ye na amamre ho ye bebisa mpanyimfo senia amamre ni ete sene be ya yenso ye besua ade ede free omuchen na afi nia esese yenso ye nya efrimu no yensa aka ewomu aboafo atayechi adeda de bia ye de dwumedie ni ebrel Havor Miracle Soup actually say mpanyimfo amayati say edi ahamadru beye bakomaku 47 ena akambom ena edi yesa seminar we enti say ope seminar ebia ni obeye ni say obefre nana ankasa anase Torgbui Havor Kabatsa ono ankasa na afi assembly I was seminar no hunu wa gemu enchichirimu seminar no su achiremu a lack of say only lack anase otomade a yenton spiritual marriage any niema basa LCC or abrabomwa sa semuna ebetimi edi arbuao and it is open seminar ni bia Torgbui ankasa e was 0244 25 39 26 mi bubo number ni bio 0244 25 39 26 anase obetimi afre 0206 68 42 41 0206 68 42 41 na afi wa friend nana ni etese seminar no ebi ni dwaso seminar no ewo nana nkasa nchen nti wo friend no na uton seminar na afi nchechemu a ewo seminar ni hu no odi ama na afi ni ewo se oye no na so odi seminar na aye enti ye twa ye hu mreti awabi yoko na se ye ba ye ni ye papa ankasa anase openya yensa aka no enne no ye de ni eba betudwa na afi ya hya ye komodie ne ase twan emre suma ye ba sisi ya.
Okay, inti for yesa mama kwa babio yenda mwasese mwatwen amayaji yena krato aba afi ye bo apen yopenye nankasa na afi yenene estati etwichi ene nkomo Torgbui yema kwa aba ene denso edeba Kabatsa TV so yo menu amesume mama kwa aba mejimusu fefefe bibi abako de bibia ye boko ye jiri se wusu unwe na nanu ma da romantic me ho ye de di se quota blush. Okay. Yeah. Okay. Near woman is say, and then buy a ban is say, and maybe a tremunu, ya bow chain, no bessia, Yama, Yabessian Yama, I won't chain. Now, my auntie, as you say, nipa wa, nipa esamba, a reasibu. Gidia, war, was sadim, and na ene, yeba, a baby son wants him. Gidia ben a war, and abo time ben a war. Wonim says so obi wa osa eba ewiase biom no ene na abo apem ene yo medoba majiwatum se bebre wo ho a ebia na ene nebe eda edikan a wo hwe me yampa aha me ana me di Torgbui Havor Kabatsa agbono gbaja. Okay. Ni ame pese be kire ne se yen nipa daseni se obi ka kire wo se uwa u ko nyame ho nyame de wo ko akotu baby nananu mu gidie eni ho. Okay. Nti boni bia obeye e wasase so no obeji ho aketua e wasase so ansa na wewu. Okay. Sa ena ye nananum agidie e ka kire. Okay. Ena ye di ye ni atu ho ana ya sua niam bebre afa ho se eye sa na eda ho pepepe. Okay. Enti se obi wo ho be ka se wonti ase. Question ni se nipa wu a ye tufem na esie no ye de ni si asase ase. Na mframana ohumi a yesi nipa ne ti ase no mframane fi ne mu a ekwahin mframane nam asase so a mframane nam asase so eni baabi akọ Sir. mframana ohumi no. Okay. Because enkan no yenso yesia ana yete say esise nipa wo a otena asase so be humi na wo kanu otena asase so be 30 days and say 40 days and sana Nia ewo mu ni say secret ewo mu ni say so obi wu afie bi mu a o tina samani tina afie ho o ti ase nti ni hunhun no so timi tina ho 40 days. Okay. Nti na nipa bebredi 40 days obi wu a nanso ewo nananu mu adesua mo no se ukọ every side yen every fodo nti na obi wu a ne yekosie no a ne yetutuotuo asechire be ne wo ye wa mamre bi a ye nananu mu asua se etuo no agigisu saa hunhum no entimi ntene fie hobiom denti nianti a hunhum no entimi ntene etudro a yetu nti enye tu ankase o yen ebefo ye fra na aprem nti uko ebe na se nipa wu na eda ye besie no ana se ye no kra na sa etuo no begigi so saa le je se ye jade kwan onu na wosi on dimintina yenche biom enye yen ne yesi yempe no ye pe no nanso onu ena hunhun mu no woso ontina yenche biom nti eni hu kwan se obetimi atena efie ho a ebia na odi ni san koka kola bi anase na hunhun no amakola bia yeshi dabi onu woso onpeye nti ye jade kwan nti na ye tututuo no nti eya mamre kwan so se obi wu a osaba. Ma me nchiro example yetimi wu akola bi ubehwa na ekro dade baby anya kro fufuru ekro ewu utimi hu mark no wone ho
obi wo ho a utimi hu say the three are white. Okay. Mi wa kwala bi o mi fie ha. 15 years ago onya nya na so white bebre woni trim. Okay. Se wo hwe e wa mamre kwan so a. Na tese sa ne pa no. Onye ne pa fufuru wa sase so. Enti na yen ebefo a ye wo bibi wo ho a. E ha ne pa ye yema no wi a ye frɛ no jogbashi. Ye wo amamre bi wo ho a. Obi wuo tofo wuo e wo busia mu a. Na se enye ni wuo na se eya kwanhia anase the time nson ya saa nipa no ye wo gidie e wo ye nananu mu afan mu se saa nipa ne timi be ha abusia bi saa abusia kru na nipa de wuo mu no otimi be ha no ubehu na otira nipa ne yale ye de ne ko hospital problem ne wo ho ye de ne ko yale se bia oba yare ne wo ho ye timi ye nhwehwemu saa ne ehu se yes saa nipa na owu otofo wuo no ne mrenso ye enti ejuma wa fi ase a oye wasase so no onwie ye enti saa hunhum no ebe hye obi mu enti se ba saa ye nananum efra ntumafuta e de masa nipa no e de ne kosirem ye amamre e de masa nipa no nipa na hunhu na be hye ne mu no ya yes amamre ne ma ne pa ne ho atoro na je se obetua nipa ko no na ejuma oye no obehu se nipa no wo ho a obe kreti ejuma sesi ase me ye we obehu se nipa na ejuma be ka ho obe ko nanim sesi a okay ena ebinum wo ho nso nipa no ekosa eba ye nananum ye wu akolate ho nge ye be bisa uba ne sen okay ebi wo ho na se ye nipa no ewu esan koba oba betua da adwuma so nti nananum ye nhwehwemu efa sa akola ne ho na se oyobi a wewu asan ba eden ye noti na ye kosie no wo mu no omuru no wo mu anase funu no wo mu no ye dwali sa akola no eyi sa noti no afi ne ho kwan ba se na mo le dware ye wa mamre wo ho a ye de dwale no na yen ebe fofre de se wada yokele nchi na ma wada yoke de je se nipa no wu a ayi yoma okay so na osamba sa afina anase noti na ye de ko hie mu no ye beyi sa noti no wo nipa no ho se yanyi sa noti no amfi wo ho a promise and faith beba wa brabo mu na mpa chombo ya akwala no mu be dware no eye noti no afi ne ho not akwala no odi ko bebi amosi nipa na se mutimi ye amamre no ewo fi eya amamre a ye be ye wo fie nanso dwale no ye timi di ko bola so okay ye timi di ko ekwan so na mpanimfo ya bom pa ya afre sa man kunu no anase sa nipa no uti asie na ya bom pa ye aka chene se ye nim se na adwuma no won wie ye nti de wasan ba do nti ye beyi afina ebe si nipa no kwan no ye beyi afi nipa de ho ombue kwan ma no obehu se nipa no se wo yakola wo ko school kla obehu se na wanya scholarship ubehu se ni bibia obeye bia ebe kosu saa ubehu akola kitiwa kra no no oska anase no wo japade e wo ho leje se ye nananu mu abosa nipa no ho ban uti ase afi nkola blem ebi wo ho na se yanya amawa yare betitu saa akosi baby atama obewu entina yen titifo no anase nananu mu amamre so no yetime di obidin e de to obi se yen hwehwemu ne yehu se oh mi papa Torgbui Havor onya ne ba bi ko dadada no onu e na wasan bayi obehu ne ya to ne din Havor odi ase matiase obi wo ho na se
mi a me ne wo kase na se me jawi asisisi a na se mi wie madwuma na ehu hyanse mesamba na me bewura obi yem na me samba wiase biomu a ebetimi abamu se sa wiase na me samba e do me ba betua madwuma so. Okay. Nanso ebeye den na mehu se ebusia no bebua me mama tua adwuma no so. Ehu hia se yale niama bebre beba sa akola no na kwam. Odi ase ama mwako bisa ahwe se den ena ekoso sisia asorenti niama bebre etale amanfo kra ho. Odi ase niama bebre etale amanfo kra ho aware jaye hu fia ehu hia se ebe bata ni pa no ho no already afin woni pa no ho dada nti sa hunhum no ebe den ebeja kwan awura ni mu nti promise and faith ube brewa sasi so sa eto wonsama na ahye sika to nsema unhu nia unfan owudi beye na secret ba ku nso a eta ho de say okay yemfa ne say obi ewu okay na se nyame ya adom anase nananu ada romantic nipa na asamba asase so ebi wo ho a obae no ode asomdwe na aba enti ye nananum omo ahye bibi su say ye wu akola na ye twa de froma ye nananum tu fam. Okay. Ebi wo ho na ye dwale ebi wo ho ade ehu babia aju ye tu fam na ye sie efroma no wo ho a na ye di dua ti se kube dua anka dua bia esumaba na ye de sisu anase ye dua wo ho a empire ye bodare se wu kwesi anase kwejo no nyin na beso abapa. Okay. Leje se nananum o ma hira ne pa ne dada sa kola no ba wiase a hwe enha no nanso secret na wo ho sesi ade se ya fa bibia brofo abefu kwanso nti ye wu akola na ni fruma no na mu de akotu jemu o ma hye no sa frumana ya sino no etise akola no ni mame no etise akola ne da ne yem no sa frumano ena ma akola ne duane. Okay. Nti obi a wonyinsem bia na okobisa ade a ye ka kire se obewu. Oti ase obi a onyim bia na okobisa ade a ye ka kire se obewu. Etise uwu akola ne pe akola no ne mame be ka bari onu ni echiri na eba no uwu akola wi a de chi na eba no eye ni mame. Okay. Inti se we akola na se unumi umami anase ya wu tu ho na se umami ama onufuo na wanye ni papa bia ama na nhwe wa utimi se udi obre e de atu nhunso e de aba wiase uti ase nti sa na mamre kwanso nso wo obi ko na oba ehun hia se nti eya de bia me ka se ye nuanum sremfo pepefo no eya me bo me nsem ma won. Wow. Eche se bebre wo ho a obetimi aton kotokuo kura anya ne sika. Eche se titifo no omo bisa de eye nhwehwemu eyi amamre na otwe chipe ombe yi amamre ombe yi akolade ni ti ebia na odi tiboni ena eba yebeyi oti ase ama foforo aba yebeyi oma mamre pepepe edi ama won oti ase nti se udi wedi tu ho a oti bi hu se ye nuanum sremfo anase pepefo no bebre anyi ansin yen kasa foforo na aka no omonyin papa oti ase nti se sia nia me pese be kira mo ni se wu akola bia
ebetimi aye wo nana bi ebetimi aye wo papa bi nti yanya nhwehwemu emfa akola no ho se akola no anase sa nipa kuna okoba ye no opese oyi ne ho di ntem a obewu akola no obesun saa woni ma de kodi aye no aje wo ye bisa na hwehwemu nanso wodi ato ho na wo forso kra ne saa kra ne beden kra ne beji wetum oji wotum wi a na dani den obre ni ohaw ebeda wanim okay yo ntinana emfani se nana senior oken se ye wakwala e wo se yenko ebisa na enko hu akwala no ni daachi ani ni entia wa ba wiase se yemfani se nyama bisa no yanye na akwala ni nyia akwala na nkasa betimi ehu ewo ni muse there be oba wiase because of some purpose and answer onu ankasa esese onu ena wo se oba wiase ena wa ba wiase se amanfo bebrebe di hu adanse a ometimi hu se ebitimi wu obosiamu dadadadada na ya be wu akola bi sa akola no etimi ka kire mu titisam ube hu na akola na no ati okay uti asie obetimi asun daye kra ka kire mu se minana wowu dadada no basun daye se odi bibia sie ha na wa hye ne so se sa ni nana no na esamba nti o kire ba bia odi ade ne tu eche se mpanyimfo se wan fa tu ba bia eche se wodi tu no efreto odi asie obetimi asum daye aka kire se masun daye me nana wo menim no nanso me hu se okosi oyese ena o kire me we se menye na che se wasamba okay obekire mu nia munye se mu anji antumu a onfo so mu onya mo hwe nanso abrabo no anase busia no ena enkoyi anase sa akola no ni niama enkoyi uti ase na se ba ne sanso a ye nananum ewa mamra se wo wiase babia ebetimi aye e de atwitwa ajew okay ye amamre se aha e kwa ho nti amamre no ofre bia na se wo sa problem ne ye nhwehwemu ne ehu a na kwa ho be kire obusuma ye dua mu abro okay entina na patro me pesa me bisa se yebe wu akwala a yebe ye ebisa no ebisa no hu adwuma no wankasa nso otimi ye ehu adwuma me ye hu adwuma papa okay bibisa ba na wo de akwala ne ba anase ebusia ne ba ye nhwehwemu ne etimi hu se efi ha okay de yiye de atu yiye ewo sa ebisa kwan so yi aso obi di sa asem ni bi aba wo chen pen ena on di ba yen so edien chichemu ana edien potin ena wo hu ewo sa nipa no a wo ka che mpanyimfo se o kan nokware a yentu sebe okay mia me ba okay me baba ko ye frɛ no okulu me nana owu me papa no ye frɛ no okulu okay nti ye wu akola no 9 days na akola no enko janan Jinson so yes Jinson so wonkobi ye did that hospital o mama na duro yaba debi enkoye okay ena mi papa ka tell me say no yen bisa ade yen ko bisa ade no na chire say yen nana no anase mi papa onu so di papa ye friend mi nana no onu no wasamba eye okulu no na asamba na ehu hia se ye be ye na mamre e di ama no nti ye ya mamre no edenti e na wasamba on se wansa ma abusia no bibi be ha no okay ba ku ye
Nkoso emma na brabom anase busua no mu nti ena wasan abefa beso se oba obema madwen obe kyerɛkyerɛ me kwan obe ye bibia e de afa me so ama dachi ma be so busua no mu nti mi ye na mamre e de man pepepe nti akwala no sisi ame ne wo kasai okulu na me frɛ no je se me ni pa ko a oye na nia yetie sada no nso no edaso eye na adwuma pepe edaso eye na adwuma nti ma hu bebre se me se medi ho adanse a bebre kwa aminim obi a o abrochi ti si a mini wo kasai de bia o hwe be program ono so ni nana ewu kura na satab no kura na ono yenwo no nanso ni nana ewu ye na ombe wu no o si eyo onu ana asamba amu ye na mamre e de manu no mini wo kasei wotimi ehun ba bia ni nana e de gold esie e wo fam onu na wo ya akola kura no ni nana wu ye yen wu no ya onu abehun be bia gold wo gold esie ani papa no mu wo ho mu nim sa akola no so wo mu ya mamre ne manu no oko school a na onya scholarship na hia se ye de no be kwa brochi ama wakotua school so awie wo ho njimi ni wo kase wo sisi a wow onu ene yo obi a olidi busia ka jense munyese America say minim ni America oti ase dina me ka je so o kan sam no kware yen to sabi okay njime hu bebre misi bedi hu adanse a adaje be boy okay nti ahwefo ye papa Havor Kabatsa ena dwumadie a efa nipa wu owu efiri wiase a osamba asase su biom ehu nkomo ena ye di awa enti se ene ye o first time o hwe ya nya o hwe Kabatsa TV nya mesre se obeyama meni se obemia subscription ba ni so mia ba ni so na fe watwen insuma adoma bi ebeba e wo screen na si e kire se fiti ene ekono ye video fufu bi a de betu ye channel ne so no only first person na usan abeka afen so your Facebook ni se Kabatsa TV like page no o like page na wa share video no e de amaye wasem bi se bi anase wo comment bi a opese wo ye e de fa dwumadie ne ho no wo be ye anase fatu dwa yebekin kan na fe se eye moaye na wo se ye de mawa ya ma ho moaye se comment so na wo boy aba so a na wa ba so bode no ya ji e de atom so na ya wo TikTok ni se Kabatsa TV enti ni awo ya ni se ohwe ya ni awo ya ni se obe forward anase obe share video no e de ama wo yonko na ono so a benefit ni awo so o benefit anase ni awo sua e de free yen papa enchen si samere de mensa ye de dwumadie ni eba ewe ya ni sa ti ye bebo apenye papa biom na afi na sema etwato no o de atudwa e de amaye na sema etwato ewo dwumadie aye di no o de atudwa e de amaye na afi ye de dwumadie no e de ba ewe ye papa dwumadie ni ye de ba ewe ya ni sa ti ye pese o de wasema etwato ewo dwumadie aye di edi emai senebe ya hwefo ebesua niama edi efre uchen yo niame pesa me ka kire obi ani se enam sa mamre na meke ho asem se wo niama enko ya ye bisa na hwe nipa ko an wo ye se wo akola bisa akola no bibi potian na se niama potian odi aba wiase no ne hu ebeboa okay idamase enti papa say se wo oba shijim bisa ko bisa na ko bisa oba no ahyase ne koso eni ni wieye se na ebe ya obehu ne se oba oba awiase no obeye na se
edwumadi bi wo ho anasa amamya bi wo ho a obeya na waye se na beya emfa ohaw embetu uso emfa ohaw embetu akola ni so anasa emfa ohaw bi embetu ebusua owo mu no eso asemba ko ade bia me kan se wo hia onia seba kwa eya mekani se wo hia onia ewo kwan ho a nya obeya ni se obechia ni nsem na afi we bisa ni se menua etisen ana sanse wiase a ye wo nipa ensehwi ene se wo a ochina obon abra wo ti ase ena wo se odi nipa eya adamfo se na beya hu achiwa ubenya obi amana abwao edia me jisu eye nakote Solomon Sunday anso se yebesa ehia biom no edi nyame ene nananom ajamu yakramu ubesa ti yeka biom bye bye.